busia ayegu so wo fie wa na wo chese omo ntimi na obi ankasa na omo yente omo asena na prekope o se ensem ni na mframa mu se ye ma me Dr. Grace Boadu onware na afei na nka oba be ware ya omo chemu a nipa nka oba be ware na ye nyame nipa aya obodi pa wo kumase asantema mu ni Ghana memu na aya Prophet Kingsley Jemfi your friend say akwapa no kwafo na uze ensem na mframa mu a ya pictures ni bi kwa na etwagu no pictures ni bi na etwagu na wo he bia Dr. Grace Boadu ebile bi atwam na one aya Prophet Kingsley Jemfi wo mo etu anamon we kwa picture na omo te wo say birthday photo shoot as bi bisa ene mu nsem bebre eba beduru fie ho na ebra Prophet Kingsley Jemfi eba beduru fie ho no anya oba nya ono nkwa kasa kese e ka no ho eno bi na etwagu no domo a Prophet Kingsley Jemfi akwapa no kwafo ka omo ho na woni omo eba abedu fie ho no bia na etwagu na bra Prophet Kingsley Jemfi bedu fie na ni mo wa ya so be wram na na fie ho ya ma me Dr. Grace Boadu busuafo ni bi da bi omo ntimi makwan ma Prophet Kingsley Jemfi ene na sofo se ne mpanyufo o ma me no omo ka ho enwura fie ho esanse bibi nti na bibi kro de busua o ma nchire mabusua so nyoma dwen se o mo nsantwefo be ka sante no o ma nchire mu anche ne mo de o mo kan ne se ene ya Prophet Kingsley Jemfi a ente na mframa mu se o no husband to be ya that be a ka ye ma me Dr. Grace Boadu be ware no o be ware se bi ona o matena se oba na okunu ayese nko wakoche abusua ne se obi wo won tonsa emfa nshira de busuefo na obi a na tu anamon de se bi onka amamre nya amane akwan so Bible class de wo suwi ni su de wo stress won ni straight wo yesa kokko na wa ba che abusua so obedu won yesa da bi o mo so mo pene ma ni wura ti wo se o ma sansan wachi abusua security tight o pa say ma me public figure ti ama anyone more den so ye ya na me ani ya cameraman and technicians di dwuma so pa e so obinya kaka e de aso yeti san na course ho Prophet Kingsley Jemfi akwapa no kwafo o na sofo ya ka biduru ho no da bi o mo se da bi da o mo pene e mo nwuram na o mo chemu a o se o mo nya abotre e ma me Dr. Grace Boadu na ma me fra konto mu ba ansa na mpo so mbe makwan a ma kwan ama Prophet Kingsley Jemfi ene ne nkofo ya ka ho aba bechi abusua na abusua asem no won kakra san se omo a na ewo ho sa brani na obi abusa se asem hwehwe aso na ede ne beba ya sabio obi a isusu se one ya maami na wo ho na da chi bomba wa ye nyame dia se nka ne kwan so anno se mbo bie kwan mu na obeba abechi abusua na bibia awie na so ticket from Haniba Media say Prophet Kingsley Jemfi nyame nipa akwapa no kwafo ya oba kumase a ene asantema mu Ghana memu ha nyame dwuma a woye akra wotwen ade wo ba de nyankopon no nyasam keto akra obedu ho no omo se dabi omo pene emani wura nti hu se prophet so ba na nyo no nko ama ameka na ho se ye na na abrewa ya ka prophet ho ne prophet woni ye no mutu na mo kakra omo nyina yesa omo ani mu na eduba bia busua na akoma ya akosoro bra prophet bedu gate na no ene hu se na ebi wo inside ma me Dr. Grace Boadu efie ho a no mo bo fu pa se prophet mo anhwe ye no me so mo wura ho a bia enya asem de na aso busua ye ko ba ye ana desie ye nti omo se omo mpene ma Prophet Kingsley Jemfi ene na sofo ne abusua ka na ho ba en refi woni de ebre ne ka ba na be chere na sa